asemasi agise wom agise ta boboba woso papai edin ho ade nteche wiwe se agrada ne aprana yana no tumfo na ade ne bedi agro agise wudwane anwanwasem bia waye se na yenimo se de bia me ka kire mo se bomotin na fa wo ho edom eye ebibirim amamre TV na eye abakosema hodo bia atwagu wiase afa na nyina ye de bema wo na wo so watimi ayeden enya bi atie saa enete ye damase se eno a ye de bi beto mu no aye ene mo ahuri aso na de eba idie mu huri chichere odofo ye nana otumfo anwade a waye mami mo nchire mu en wonim se eye 1900 1900 no wonim se abrofo beto hye asante so ne coin na wo hye nya pade esa fa de ye dia enso adwane de koi o kai sa abakosem no eno ho asem ne nembe kam nsem a kirew na me na no otumfo ba akopɛ ebetena ase abibi nsem a kirekire nsem amwo nkwan ofa so a abrofo no asan tumirika ede ye gudie ene ye niema ede abre nya etwagu osini no so ama won so ayeden wa hunu bie hwe me be ma me nana akire mu na ohu bedwiri asanteman ankasa no wo ye dien asanteman ankasa no wo ye dien abusuafo eye 19 o abrofo ne be kun be wia ye ngudie ye japade ye mpempnade ene saa no ma hodo a na esombu ni nyina no ehye eye ya hemfi ahodo eye wadwe senko wo bra santema ase no saa nye yie tinye se kotoko hei okuma pema apembe eden ebeba abusuafo wo de moma ye ntie ye nana abrofo ne koye no wasan de agudie na bo ye nana na ibekire ma kirew nana piawo abusuafo moma yentie nsema ye nana eka ene kwan a omofa so de bai ye besan babio boye tu yen safre mo se mumra mi ndi sa afahye enne ye areho ne anije areho ne se ye tie ba bie ne nka broni na so obetu hye ye cross besen no yen ko ni krom yen kan no yen tia ne mra biara na so opese wono wote ne die mu nti osi asante atre afagana man nti ya nkwa ne mu ankoko a sabre ne Ghana fo pa bi e de ho ama ne dada no nti odin krapa se opeso ne nana behia na na woni no na di asema ma me ekobusa na oso ompeso obem onaba eno nti nana ye te wo ompeso obeku yenko hia ne musa na asem kro tanse ne wo fo bedi na de kwaku bia oba ye no no de asundue wa anko one of years one pentoko bia ya ma ba to ahem se mon kohwe asem kro nka to no free akwa akwa no ho adwa kakra ye dia ne se ai mo pese mo beba entine ye beba ni abeko asi che na ne se asante afa ni ewiase nyina nti won premier nya ne sa na atre ko ba biara na yes yenko oba ya o mo ba ye betwi ba so be hie onsu aban ebe wie mo ne ma nyina brother bro ni panyin oba ya wo cho book no kaza Tom Makaski oka wo sisika kokon ko a wo mu wie free ha wo de ko kaza ma anso nko pima ha 400,000 no mo fa o si nei onu o ka wo si nei so de pa ne sika mu a Jaza Procheska or Pepe 2 billion pounds Nankayo. Brony no choy no on Canada. And Dina Santi Dynamite. And so a buyer Yadi Nemua Ba Bedru Ghana. Ghana and so Sabian San Ebano. Now Santi Dynamite. On one me offer Bamchia or Side my Brempo does me and a lawyer Bamchi a year Bamchi a friend of Joseph Wachidankwa. Also now what in the year the crow Bamchi a bass here pre-independent near the encounter. Now one never known one more because Nana me and Kahu me and co unities the young woman near back home. Near ya to sabroche him and near Prime Minister. Then you were Ghana because when they asked the refuge. The name you were here. Onino
kwan kura ɔfa so ba asantuma mbɛsɛ yɛ a ɔhyɛ ɛnna na yɛgyina ha yɛka yi nanso na wura kyekyere ne sɛ ɛnɛ dua yi ara nneɛma a yɛwiaeɛ no ebi kɔpie California museum mu wɔn mo tee yɛ no wɔn sɛ dabi wɔn deɛ nneɛma aba wɔn museum ni ɛyɛ maako pɛ wɔn deɛ wɔn bɛsa adeɛ abɛ na yɛn nana yɛfrɛ no Prof Sanre wɔne aborɔfo di nkutaho a daa na wɔn de asi aeroplane mu ɛnna yɛde aba yɛde akyerɛ nananom yi wɔdwa asi ɛbɛma ho sɛ asɛm na si yɛmpa yɛfa yɛ nneɛma ampa na ho danseɛ na bɛduru nnɛ no yɛgu so ara mebɛdi adeɛ no afe na mpo aburokyi hima afrɛ me ɛno nso mekɔ British Museum kɔhwɛ hɔ mam ne wɔn di nkutaho yɛ nneɛma ɛwɔ hɔ so wɔn bɛka sɛ mmerɛ ɛwɔ hɔ nti wɔn ntumi mfa ma yɛn ɛnso yɛbɛtoa so adi ho nkutaho ɛpem so a na daa no May a etwa mu afe a etwa mu yi na aburokyi hina yɛde ne si foforɔ ɔtɔ ne nsa frɛ me ɛno ka ho na yɛde ka ho sɛ mekɔ a mɛsa akɔ British Museum bio ɛkɔ yɛ nam saa na wɔn kɔdi nkutaho sɛ nneɛma no ɛda wɔ ha no mekra asantema kra wɔ mu nti monwene ho na momfa ma yɛn yɛ sɛ mmara no nti yɛnti nanso wɔn bɛtumi ne ma ayɛ nhyehyɛeɛ mfa aburoni a Professor McLeod wɔn nso waba ha bɛyɛ asantesɛm abɛkyerɛ adeɛ wɔ ha ɛna me nana ifo adwumadu a sɛ nea mo ne wɔn ntoa so ne nkutaho wɔn ntoa so a bosom ebɛn nkuroni na ɛbɛba sɛ afei de wɔn nso apene sɛ nneɛma maako aduasa mmienu wɔn de bɛbrɛ na mmom yɛde ebo ɛbosia na yɛde asi ha ahwɛ na akyire yɛ saa de wɔn de ama wɔn yɛde fam yɛn ne yɛde aba ha kakra akyire yɛ saa de ama yɛn ɛka kyerɛ me nam si a mate a mɛfa no saa na kɔɔ yɛn mfie wɔ ha aduonum ne mmaa ne yɛsi yɛde bɛma me a na me de abɛsi a sɛ mfie mmiɛnsa na bia yɛ saa atoa so mfie mmiɛnsa nam sɛ nea mɛgyene saa na memanfoɔ ahu sɛ ampa se yɛbɛfa yɛ nneɛma kɔ n'ani yɛn nyinaa de yɛyɛ ame ahu sɛ nnura ne yɛwɔ biribi na biribi nti ne buroni apɔ nti na maa yɛyɛ saa nti mene wɔn nso aka sɛ ampa mo apere so saa yɛso yɛbɛdi mmara no so yɛbɛdi nhyehyɛeɛ no so na biribi ayɛ kama kyɛme meka wei ama me nananom nyinaa ahunu sɛ asante date ase mfie wɔ ha ne aduonu ne buroni bɛsɛ kuro no nanso yɛ sikagyadeɛ obiara ne hɔ ɔtumi de ne nsa aka da atwie kɔ he nyinaa de aba asantema sikagya obiara nsa nka da ɛno ne kura asantema kra ɛno ne asɛm to ne na asantema yɛ abɔ na sɛ sikagya da te aseɛ ne wɔ hɔ deɛ buroni antumi obiara ne hɔ obɛtumi ɛno na mepɛ sɛ me nananom nyinaa de hu sɛ asantema da te ase nananom ade yɛn ho mogya na kɔgye ma yɛ ɛna asante aduane ayɛ dɛ sika ayɛ dɛ yɛnnɔyɛ ho yɛbɛgye sika atɔn nananom nso anyɛ saa nti nnɛ mu nyinaa mfa nhyɛ mu sɛ ɔsɛ mokum ho de gye asanteman mmeranteɛ ne mmabaa no nyinaa nya dɔ no yɛnya akoma pampam asanteman sɛdeɛ nananom yɛeɛ no mmaa nyinaa tumi tuituo de agyina hɔ ma asanteman saa na mehwehwɛ firi me nananom nyinaa hɔ sɛ yɛka Ghana ho ɛti emu mmara ne nhyehyɛeɛ yɛdi so na mmom deɛ wɔsɛ Ghanafoɔ hunu ne sɛ woyɛ dan wontumi nni asante mfiri Ghana asɛm mu da amannyɔfoɔ asɔfoɔ wontumi nni asante mfiri mu da wopɛ sɛ wobɛyi asante afiri wode tan bɛtan yɛn ɛbɛbu afa so nti mom yɛn nyinaa mom yɛmfa dɔ nka mmom ne yɛntra yɛne yɛtra dɛm pɔpɔ de ti asanteman yɛnya ne ɛnyɛ yie yɛn yɛde tɔ ne nkabomu na te ha me nananom a ɛwɔ zongo nyinaa me nananom me ne wɔn te afɛfɛɛfɛ anwurafoɔ me ne yɛ nate ama me yɛ baabi a ɛte ɛfɛ na anwuraga nzimafoɔ me ne yɛ nate nzimahene bɛtena traditional council mfantefoɔ ahene wɔ ha wɔte mu bi na deɛ bɔne ne yɛayɛ ɛdɔ bɛn ne yɛnkyerɛ kɔ baabi sɛ wobɛnya asantene tan wɔ hɔ a na adɛn nti ne yɛkyerɛ dɔ wei nanso mode tan ahyia yɛ mom yɛn nyinaa nyɛ baako ne yɛmfa mmoa Ghana ma amanyɔkuo no nyinaa hu sɛ asante nni mu a ɛnyɛ yie yɛn nyinara ɛnɛ yi mede hyɛ mu kra ma mo nyinaa ma hu sɛ asantema da te ase yɛnyɛ nnipa nsene wɔ biara yɛn nyinaa yɛ ade korɔ yɛ baako na mmom mɛnoma kwan mu wɔ biara so nsisi asante yɛwɔ sɛ mo nyinaa mo hu ne sɛ amanyɔfoɔ no nyinaa deɛ ɔsɛ mo hunu ne sɛ mmerɛ yɛnni nka so enti mom yɛmfa akoma pa ne dɔ ɛntra ma biribiara wonya tumi na awerɛ firi wo ho a ka ho sɛ de w'anim otwɛn akyɛ me yɛsie yɛtwɛn deɛ firi British Museum bɛba yɛsi abosome 9 ne num no bɛba
ɛno nso baa nana no yɛde nyinaa bɛgu ama mahunu na obiara hunu sɛ ampa sɛ aborɔfo no bɛwia yɛ nneɛma kɔ yɛaka ne sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ adwumaden ne aboa ɛho mmɔden ne yɛde akyekyere ma yam no yɛ mmeranteɛ ne mmabaa nsaweɛ ne wii no yɛnya ne nyinaa ne yɛmfa ahoɔden fa nyɛ kure ma no na saa ne yɛbɛkyekyere asase na mo nyinaa momma mo ahoɔden na hɔ na momfa mo nyansa nka ho ne ɛnyɛma no nananom ayɛ bi da yɛnso yɛbɛtumi ayɛ meda mo nyinaa ase nananom nyinaa meda mo ase papaapa na mene mo nyinaa na ɛdi saa awoda yi yɛda mo ase papaapa Ish. Abusafo yɛda obi bia nso ase sɛ onya ebre na otie ɛyɛ ebibrem amamre TV ene yɛde abrɛw no ɛyɛ soronko ama awose agu ama ohonhom ɛwɔ mu no akenya na wahu sɛ yes ai okon okopa na emfaso efiri mu ba ɛyɛ ana edimonyam hye enso ɛdeba enya asante de nko a yɛbɛkate across all the regions eye amamere bia yensa beka biara abakosem bia yensa beka biara yebebo moden na yede abrew na wonim se eastern region ho kwawo baabi ye obuo bi wo ho a obi antena so ewo ho otena so a wa ankasa wo gigirigi twɛn ente yekɔ akɔfa saa asɛm na ɛde aba yebɛhwɛ ade pote so a ɛwɔ saa buo nim wei akwasi broni bɛka sɛ ɛyɛ just mate ho ketewa bi ɛna mede akyerɛ wo bɔmɔden na subscribe na de de bɛbɛ bia no wo nso so watimi anya bi na wahwɛ mesrɛ notification bar no ɛyɛ afa wo nsa ɛbɔ so yehia mo more comment no ɛyɛ na yehia abusuafo yɛde mbesia yakra mo ma bye ebere sem mo bɛsa tie nka ɛyɛ power